Sabbath School, the heart of the church. Adolfonom ye maya ho akwaba eba disia etoso miensa mama enso nsem atuni din say we like to help abrewa wadi 86 years our Brazil Lolanda na wabua anipa saa na mwa bi a wabua ai no di ho adansi ohun say maami bia ne maye miensa ne manim nyina nan sisi fom ofrewo so dia na ekoso na maame ne say e ba ne panin no mpaboa se me pese be ha no paint mama yinu ya mo mpaboa se no ma woro aguo se de be ya obon se bia omo nyina nam fom asisa ofred na omane mpaboa e ma panin no mo nyina ahye omo mpaboa wo pamontade ehye nkwada no abrowa yi say na djuma wo ye ne say wo pamontade ma mobrofo wo mpotam ho enu nti no asafuruma no so de ntade bebre ne niema bre so onfa nye adoye na doye a oye ma foforo no adoye wi a oye die ansi ho a ma me ne ka kire ne say unhu eku ati say oye die ka kire ne say I am a Christian from the Seventh-day Adventist Church and we like to help people. I sew clothes for children and church members bring me more donation. So I have a lot of sandals and clothes. Me perceive ya do yema foforo. Yes di ni. We say enu nti maame no na me na wo ka say me nuanom ne adofo no. Maame no Baba ye SDA ni ano ya bonus. Mi nkura gidi mo den na onyame obeto aso ahye ne ho anonya. Kristo edim. Amen. Nyame mani nyame adofo no ye mayi nyina ye ho akwaba eba disua etoso miensa. Watu adisua din se ahantan ne ahobrase. Obehwa ahantan su ahodo. Adisua na bema ye hunsunsanso a ye wo ahantan ho. Na afi obema ye nsen na ahodo a efa ho a anase ye behu e wo ahobrase su ho ne mfaso a ye wo so. Ye behu adisua mu se boni titiro a nyankopon chipa ne ahantan su nti kase atwe ho firi ho. Adisua ni we adisua ahodo pi na watwe bekɔ wiye no ye behu afiri na watwe mu adisua watudi se ahantan ne ahobrase no mesrese ahobrase me bɛbɔ mpae na ni advidie adisua no tumfo nyame asedanka odin ijaye ni David hyɛ wɔn nsa sɛ kasafa ne muma yɛ abi adisua ni so kyerɛ Kristo Yesu din mu nti amen. Odofo ewe ye nyame mu. Mo akwaba eba die hard shepherds Sabbath School adisua yi. Na masa ma wakwaba soronko abadisua etoso miensa. Adisua watu ne din sɛ ahantan ene ahobrase. Memre da na disua no me eti ase sɛ adofo no wo ye nyame mu. Si ebeji ye ho atomu yie pa. Emre bi aso ye mbra mu a ye dwene sɛ ye kyɛn obi sɛ yesika ahoɔfɛ nimdeɛ bibia o kyɛn obi emre abɛda na di sɛ me kyɛn no obi bi ho no ɛno ne ahantan ankasa ne fare bai na kwasi da na disua no me yɛte ase sɛ si ye ka ahantan a ɛya ne de adwene kwasi amanyofoɔ asikafoɔ nipa bi asisi obi enya bibi obi a wo mu ade kɛse bi nanso entesa adisua no define ne ade efe na hantan I mean define the brofo na men kyerɛ mu mratwi I say pride is a feeling that you are more important or better than other people amaso any say what can be said wo kyɛne obi enti ebet member say we need ska hia but osusu se wa ho ofe no edi mu kyɛn wo bi ahantan wo sika
ususu se enye osika no kra na chen obi but ususu se unim nyansa chen obi a onni sika eye ahantan na kwesiere na disua no wato ne din se the tied fingers of pride ahantan ankasa ano odin ayete se koto afel no so mu a edin pa se ubeje adin ti na oka se ahantan ano odin munyina kai Lucifer obonsam na owo nyankopon chen pi wan na betimi agi obi afiri onyame ensem obi ani hosa nanso ahantan etumi etwe Lucifer afiri twedi ampo onyame nchen ewiase na Lucifer nsem a oka ene se memema adwa so akonsroma na tifi no ho a opese oye ne ho se onyame opese otu onyame free na adwa so ehyaase nkakra the story of redemption okaya di nkom sebe mo atiase onyame frɛ no mpre ahodo pi na so se wo hwe ha me ahantan na enyini wonimu ti ahantan wo hoye no menua no adisua ne se ano eden a ese ye hwe yi na ukai 1 John 2 verse 15 to 17 a Bible verse o de maye mumie no wiase ni mu niema wiase ni mu niema no ene kofefa saa se me chen wo bi no eba ti ahantan ano odin mama ye hwe ye ho yi wo ho setimi twen Lucifer free twedi amponyame nchen a ene ye de ahantan ede ne be ebetete ye nkra ti mama ye hwe ye ho yi se be ya ba otrim se wo sen wo bi a ya na wa hwe yi ejore na disua ne say know yourself wo ho enipa bi a se wo ti wo ho ase a wo ho me yare eno na memo anu maduro mayira kwan ena memo ahwehwe kwan se wo ti wo ho ase a eno na etimi si wo ho kwan firi ahantan ho ba se wan ti wo ho ase a wo hu yi a obua ahantan ebe fawo mrantie mienu bi ne kobo mpaye e wa sorry fi Luke chapter 18 verse 9 to 14 said that you and the mile ba kuna obi a won potam onyina nim se o ya sorry pani a wo bu ne ho odi mraso wo ye good but like any baby wa ye kamfo no to kwa sorry dem mpo no ko gira sorry dan nani tuma gu ne ho ana wo kasara de be dawase se abo me ho ban abeduru nei na o ma menye de boye ni te se atogefo me timi eyi bi de boa wadwuma me wo hoyi no timi dimu ada sa no ma no waka nyina na nye bone but the man ye bone ne se o sha ase de sa ne ma na wo ye no toto afoforo ho edwene se wo chen afoforo eno ane ahantan eno ne ma Lucifer hwe ase sa ne ma ne nyina sa wo ye no kokoam obi nimu a efe na onyame ani so but emra ba sha ase de atoto afoforo ho asusu se wo chen wo eye bone wo onyame ani so etihwa abranti a ono so ka ho no wogina kire baabi on pese obi abehu oba kro fere fi so obi anim so e de boye ni empire o boy ni se erade ho me de boye ni mobo wan fa ne ho antoto obi a hwe se ode ne ho toto obi a eye ni nyame se wo hwe asenu na hwe ne ho a ye de boye ni twedi amponyame ehu ni mobo na onyame tie no wan tie abranti na wan hu ne ho yi ohun ne ho yie pa ode ne ho toto nyame ho yie pa no ohun ne ho a ko be hu se ohia onyame chen obi a edisua no etu yemfo practically see nyame som no imposi ya party bi ase a enipa agi VIP ne enema kese ye kase radio odibia kese chairman fo na omoji sika kese say yenko the lowest seat bia ya obi am pese obetna hompo ne yentna me yenye ye ho we say opese otu yamfo say da bia mo me mra fo enye ye nim die ne saa ne ma ne hia twedi ampo nyame but ye ba form no hia twedi ampo nyame or say we must behold Christ. It is ignorance of him that makes men so uplifted in their own righteousness. Say who twedi ampo nyame a
ɛna yɛ ma yɛ mɛma yɛ ho so ɛsa abadeɛ ho onyame a yɛnyɛ saa. Ɛbena dɛ adesua ne sɛ Moses humble servant. Bible no ɛde nipa mebree toto nipa ahodoɔ ho ma yɛte sɛdeɛ na obiara suban ɛte ase. Bi ne sɛ Cain ɛne Abel. Wohu sɛ ɔde toto ho a na wate ase yie paa. Ɔhu sɛdeɛ wɔte. Lucifer bɔnsam a ɛne Awurade Yesu Kristo yɛde toto ho a yɛte aseɛ yie paa. Yɛwɔ asisɛm ahodoɔ a yɛde toto ɛho. But yɛhwɛ Moses, yɛbɛtumi de no atoto Pharaoh ho. Ɔhu sɛ Moses ɛnɛ kura nipa da so kɔ Egypt ɛkɔpɛ Egypt nimdeɛ. Nipa ka sɛ Egypt deɛ ɔmo yɛ big Egypt. Ɛnɛ kura nimdeɛ abaa ne still yɛbu Egypt kɛseɛ. Saa brɛ no na Moses wɔyɛ obi a wakɔ sukuu a ɛsɛ Egypt onimdini biara bɛkɔ awie. Na ɔte Pharaoh fie ne yɛbu no mpo sɛ ɔyɛ nyame bi. Na ɔwɔ nuonyam a ɛyɛ sɛ ɔnya nyinaa na ɔntumi mfa obiara ntoto ne ho. Nanso woka patriarchs and prophets, I will say, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season. Ɔpaw sɛ ɔbɛbrɛ no ho ase wɔ ne nyame ho. Na ɛno ɛkɔwie sɛ ɛde ahokyerɛ ne brɛ no. Nanso brɛ no ho ase ma atwe di ampɔn nyame. Hwɛ obi a ɔte sɛ na ɔwɔ saa nimdeɛ. Obi a na ɔte saa yɛde ne kɔtena a ɛsrɛ so beaeɛ bi. Ɛho no Onyankopɔn kɔkyerɛ no adeɛ foforɔ sɛdeɛ ɔbɛgye ne manfoɔ. Ahobraseɛ no school a wokɔbae nursing college a wokɔbae nti ɛna asɔre dɛm hɔ no wosi yɛnyae wo. University a wokɔbae nti no wommu wɔ biara. Woware yɛi no yɛnka w'asɛm. Wonya bibi ketewa bi no wonduru Moses baabi a. Moses brɛ no ho ase a wɔ nyame nan ase ma nyame de ne yɛ adwuma. Adesua ne tu yɛmfo sɛ ahobraseɛ ebi ne Moses deɛ no na wakɔ kɔpem. Nanso ogyae ne nyinaa mu ebedi onyame akyi. Me nuanom ne adɔfo no. Na woka Numbers chapter 12 verse 3 a ɔtwerɛfoɔ ne sɛ asase ani wontumi mfa obiara ntoto Moses ho. Wei ne yɛka ho asɛm. Sɛ wogyae deɛ ɔwɔ nyinaa mu adwene sɛ wonni hwee onyame nti ɛno ne ahobraseɛ. Ukuada ne sɛ the greatest offense. Hwee wɔ bɔne mebree, but bɔne bi wɔ hɔ a emu odu nyɛ sɛ onyame ntumi mfa nkyɛ wo. But wokora ma wotrim ɛna wasrɛ mpo. Saa bɔne ne sesa nipadua no. Ɛdi yɛ nkɔm hyɛ sɛ Lucifer mmerɛ bi duru a na wadane Satan. Ɛnyɛ te sɛ din na asesa, but wasesa nkasa a papa bi antumi mfiri ne mu ma bio. Obi a yɛ soro ma hyerɛnfoɔ no ɛnɛ deɛ aba dane ɔno totoni. Aba bɛyɛ esum nnwuma nyinaa hemfo. Ahantan no ɛsesaw ebɛka biara wontie. Ɔbɛyɛ saa bɛwi ase ne wɔwu. Hwɛ Pharaoh ahantan no oprim na akoma saa akosi sɛ wɔwu wɔ nsuo no mu. Wo hyase a ɛsɛ bra kwasi ada memma kwada na ɛdesna sɛ wodi wɔn fɛw saa esu bi sɛ asɛ wo kyene so yɛnyae wo no. Ɛno ne bɔne kɛse a adesua no ɛka ho asɛm yi. Asuafoɔ dumienu na ɔmo bɛn Yesu Kristo no na nya kwanya ketewa. Ne nipa mebree na ɛpɛ Yesu Kristo akyire adi, but ɔpaw dumienu. Na dumienu no mu ebi kɔ ne nkyɛn sɛ Awurade kyerɛ yɛn hwan ɛna yɛ kɛseɛ ɛwɔ yɛn mu. Hwan ne wuni wa a wodi adeɛ deɛ na ɔmo dwene ɔmo de ɔmo ho toto wɔn ho. Na Awurade Yesu Kristo yi wɔn ano ɛsɛ mo pɛ sɛ mo hu de ɔyɛ kɛseɛ wɔ mo mu a ɔno ne deɛ ɔsom mo. And automatically Awurade Yesu Kristo sɛ ɛne yɛ me na mɛyɛ kɛseɛ wɔ mo mu bi sɛ me som mo. So obi pɛ sɛ ɔyɛ kɛseɛ ɛwɔ me Yesu m'akyidifoɔ yi mu a ɛyɛ sɛ ɔbrɛ ne ho ase na ɔsom afoforo. Na menkan adiyɛ nkɔmhyɛ bi nkyerɛ wo ɛwɔ Christ Object Lessons page 154 or say, there is nothing so offensive to God or so dangerous to the human soul
as pride and self-sufficiency. Of all sins, it is the most hopeless, the most incurable. Many are boni biara ne wa yo nyame tan no nyame chiri ha nipa no ha wakrai ese obi a ogitum se onhia genkwa bia ogitum se onoa ne wonoa ogitum se wawie osi boni e wasase su nyina eno pa na ekumani daso na den se obetuo nuanom ye nyame a ye di na chi no osi boni a ehu ni se be paw se chain afofu edi adisua ne ba na wie no wo se monhwe no se obi etwase ye hwe ne pa ono ne ye na ready Yesu Kristo ono ana menuanom ne adofo no otu ne ho mpan no be fa akwate bi ato no so wei ene ahobrase a ye ka ho asem ya ka hantan ya ahobrase ene ye na ready Yesu Kristo. And Paul can with Philippians chapter 2 verse 3 to 8 said, do nothing from selfishness or empty conceit, but with humility of mind regard one another as more important than yourself. Paul said, mumi enye bibia sa keke, mumi enye bibia tutupemu na misremo mumu afofro ensenen mo ho. Emfa ho ne wotebia bia no bu afofro esen wo ho. Ye share di Yesu Kristo yi a enema Yesu si ye woni na no eyira ni hu se ye ni hwe so wakọ soja ni na police ni enuma ranks wo so wakọ ayie bi pen a obeti de e kan ase da ye beka na daka na tum ye tete ne ranks e bon ho nyina ne abobọ na ye de babusia e kire se saa enema ye de hyehye ye ho no enka hwe momia toa so emre ye ho ase enne ye de suan ebesia onyame ntene nim kire na adomti amen na mema brad suan akọ na wie ye kamfo ma o se there has shepherds page you be subscribe and share and like ya fi ma comment mransi abrasie mu ya wi adusua meso ye de ho ba shi na mensa jam tumfo adusua ya wi ye ni ejaye ho hye wonsa ya hwefo nyina ase boye nyina ho ban na ye ma yenti ase wa adusua mu Kristo Yesu di mu nti amen.